By ya. No cre, and then you draw that, and then I prepare chili cra, na ye who said ye, and near my echo. Na ye boon compoko here chia, Kwahu stay a fee in so a high and crapper ye, if you send them ye do dear, and so toya, not as activities be brio wha, Omoyan Monting, Omantimian ye, and my name echo from Cacra. Then so, then you know, a yen request ye dear. No cre a bacon, and sooner antimian had been any general, a course of Yami be make us say dear, and the course of pa. Now, you have share security issues now, and they are positive wedding como, and my positive for a trim security issues, security issues, a cost ye pa. Now, I feed ye boy pa, and say security, a crime rate in our form compared to last year, this year, no, our form, not dear, Omuhu ye pa, and say. Akromfo a eba ye no dodo no a bewi a mobile phones na mobile phones nso bewi a ye no hwa maako dodo no a no ye iPhones e na omoji fi nkrofo nsam a apart from eno no de na otimu se crime rate no e wo fom pa yie na sabre ye san didi mu a na ebisa se adrabafo nso so enema ekosen no mo kire mu se ye Kwahu price so ye filling stations a wo ha na ye mienu make say de baako fuwe na short a baako aka no anhwa enchekran no nso say ye nya bi anka ho a ebesa a che say anhwa anje say adrabafo mbeto fu a je say mu sane kɔ enkɔkɔ ana say bitifiance no betima nya fu a ewo ye Kwahu price so ha enti afi Kwahu Easter na de wotimu se enema akoyie na de na ye hwe business no so nkrofo e ka say afi uba Kwahu a dodo no a niema ye tato eye atadwe pa ye niema ya na dodo na tato enti ebehwe ne ye ne atadwefo edi nkomo na ye bisa wo me say afi Kwahu 2023 Easter yi saying na atadwe business no ekoye ene ebaye ye maame ye ma wakwa abadeba Adom TV ye jo afi ye nim say eduru say ya na business no atadwe ne kopa afi ye ko say oh afi so dai afi market ne wo for mo kra afi de ye hwe de ne nyankopon be ye oh okay ye hwa afi bia na se obi ba Kwahu no wo kwa ya na atadwe de o mane mpa ne ho because dodo no akra o kokwanku atotadwe breme enti enne na omo prepare omo ko nti say na wo hu no enti nenne na ye hwe wom ye hwe de na me ka se ne ye hwe de nyame be ye enne mande ne de omo ko nti so omo je atadwe ne no omo de ko na ne bo no erangi fresan ko si say ne bo ne ebi 50 cd 30 cd 20 cd 10 wom 5 cd wom 2 cd nsu wom price bia wo mu bi enti unu afia sa obehwa sabre de atadwe business no so na ekono anja se nkrofo beje atadwe ne de akọ omo ba bi omo kromu ane ne ma atadwe no omo de beko ye behwe ne drivers nso edi nkomo ne ya hwe sabre de drivers no omo nso business ne call sen na ye no omo edi nkomo na omo nso ka se fu a short wo ha sei mbacho no kra na papa mbacho emo akwa abade ba Adom TV so kwambo mambo emo akwa abade ba Adom TV so yaja afi we are driver for saying a business ne call ha o business ya afi so ankoyi amayen driver for no ankoyi to sell last year e denti oh afi so say Eastern ye did 2 years this year no because you timbe gine bia 1 hour na enya pasinya last year nso do baba ni perfume ha uduru ya pe na ye ma na wokọ uduru ya na ye ma na wokọ but yenya ne ntie se fuel station awon ha eyemienu make us say ba kwa short to say ba kono kra aka na eyasa kasro ho de ebi ni ho na just go ho de be ponkwan ukọ obenye bi ato but no kra no the suspect say be abebo be tu no nasa say other different cars from mia bantu obi e ohia fuel no akobu no de ko ndi amaya short to petrol kasro ho but afi mo bon training says nipa no ba bebra mo betum ye hu si duru anwumra anka fi akobome na nka 3 cities ba be na mo je 5 cities eno amwam o mi mom de me nkobome won we kobome na je 5 cities ya mi ntibi nkre but nkwati adu am de no ma fe no ane agi me lodu nkobome di so mo je 5 so mo anye 5 no me nim ho asem afi security no ebo am security de o mo boy papa chen last year ma bo IGP abaso ma hu se o motete adrawafo enka first last year no drawafo ya no mababo bari a ya kire ni ajuska ya kire ni ajuska but this year power proof for buy idea ma bo proof for buy ya baso papa sa ne e ka se won we beba nese ne yatinkwam a sa suban na proof for ndi ba ha no won we beba bi mu won hwe sa suban no aso no mfa mebo e ho ban enu die babo IGP abaso papa akasa che ne nkwara no ma hu so mtete adrawafo ndi ama Pazinya for mo ho ankyere wo mo waka mu
Okay, you better ask in your best question. Ya share. Kwahu Easter ye beto dwa se afi mu no niema ba ko mienu bi wo ho a na chese ne bo no enkrofo etopa yie eno nti ye behwe ne ye ne omo a eton sa niema ne bi adi nkomo ne ya hwe ne eno mo atimedi nkomo abisa se ampa se business no ekọ so se de ne etia na enti ye behwe se ye benya ye maame ba ko ewa ha sei ye na abọ nkomo ye maame ye mo akwa abade ba Adom TV so ya wakwa ba de Badwam TV so Easter e de na na obeton ye ahwene ye te sa hwene no na business na shoot nkrofo a ba dodo no a eno na omoto say na tie afi we de anyesa afrese na nimpa na nsada ni ha papa ba ye ne bo no na akosoro nti na nkrofo ohunu sa na asesen enya bo no mpo de atete so ba nimpa na nsada amba bebresa enti ubezi wo bomi anan price wana hefa price dwaso price dwom na me wo sisie enti sade ehu ye no ye maami on de ose oton ahwene e wo price no no de ne de antimi ankosa de wo expect sade ohu no but enen so ye nya ne ntia se ene ye price market day na eba ne se ya na enipa dodo no a eyo madwen se omo hwe na Easter no omo aba no betima ton ne ma na bi nso aba beton ne ma pa enu nti ye bekọ na nka ya kọhwe Easter no se de market no etie ewo price market center ho ye hu se ema na de ne ma bebre aba ema na de ne ma bebre aba a ye pese ye no omo ekodi nkomo enu nti ye nkọ market no mu na ye nhwe ne ma omo ton na ye nhwe se market no afi Easter no se de ne ma te no omo expectation na omo benya ana se wi foforo eba beka ho enti yewura price market na ya hwe enema a wo ho na no mo adi enkomo enti sabre de market ni na yahu yedu no sabre yenhwe na ye ne wo mo ni nkomo yenhwe mame ye mo akwa abade ba Adom TV so yeja yenim se ene ye market day ena be share Easter sen na enema ekọ wa oh Easter ni de ekọ so price de ya anya Easter ni de ni bia mwa ye niema ne nyina akọbọ minti no apiri ye hunu Easter ni die no enti no ene price dwa ye di dwa enso emo de wiase no mwa ye di amaye nti mumma munsa no enkofo ma ye so yenye bini enti yada maame na se ase o se Easter no Adom TV ye de kohia ye de kogina mu pa wo Kwahu bomi enti price no o se wa hu so sa eno nti sabre yenhwe ye maame ba konso e wa ha ye ne emo nkomo na yenhwe se de adwuma no ekọ ye maame ba kon wa ha ye ne emo nkomo na yenhwe se de adwuma no ekọ oh ye maame no e de eja ho okay yenhwe ne ye maame mo nkomo yenhwe ne ye maame mo nkomo maame etesen bacho ye ni nkomo wa ha sei bacho etesen Jami Adom boko ton ade o market ya bacho me beto ade me beto nema na ene ye Easter Monday ena eni price market ya be hia so uhu market ne sei oh eya no penti ni pa ne maye ba ye kakra o mbeba enti wa wo beto ne ma ne bo ne ko sei nema ne de emu ya ne bo ne na fom enough yeah Easter ninti na amama pagya bo ne ma na asesa na tie da bia Easter ninti na pagya bo na asesa na tie da bia oh sese ne de me nka se Easter ninti asese niam aboa ye de nti nya Easter ninti na ama niam aboa ye de enu nti sabre yegusu wo price market a ye hwe na ye ne enkrofo adi nkomo ne ya hwe se de market no ekọ ewo edwane mu enu nti sabre ye na mu a ye hwe ye maame ba kon wa ha a sabre oton enwa ye maame ye ma wakwa aba o ye maame so oni ye emo nkomo enu nti sabre de Kwahu Easter no afi yeguso a ye hwe ne ma se de eniema mutie enu nti yeguso a ye hwe yeguso nti ye bekọ na ya fa krom ebe ne ya fa krom ya se eniema tie enu nti se de meka no afi Kwahu 2023 Easter no yeguso a ye di a na ye prepare chire dodo no a ebe ko ba yi mu firi ba ye na de betimi aka na se afi Easter no Nyankopon ayedom bibia akoyie se be crime rate e wo form accident ye recording bi enu nti sabre de sa e na e koso e wo Kwahu emprise so medin di akwasi dwamana
Adom TV.